Mani da so se obiara nkɔmelo kanomu. Eyen wanwa. Sebeden ntina etesa. Mayenwe. Mayenko. What? Adaka yede sikagumu. Ane. Enye bakope na mommien sampo. Mekere se yenwene ai wo munte mara. Oh, Twen. Biri bire hiren. Dabi! Twen! Ma, mode yang ahia kansibimu. Entime na medikana bue medakano. Ayefe dodo? Minya Snickers milkshake. Wait a minute. Nasa mede nanom? Wore goru, asese obuano pe. Denentina mandweneho. Metumi aswawe? You. Dabi? Mesheka, entime na menom. Biompo, ayede yiye. Adede aetesade, eseseme na menom. Anibere. Afi mekere o adede. Se cocktail no yede sa. Ende ma ewengu wanim nyina. Tena waye yi? Asa. Oh my God. Na ikere seme niwe amenom sese. Enye pepepe. Ayeme na seme bueda kano. Nsomnam. Denentina obinya cocktail na mensome yen somnam. Ayetan na ebondodo. Twefi yenwo. Yentenwe ansa na amadan no nyina abon. Seme fea. Ayo umfom so. Oh, ayetan dodo. Dabi, mintumi wenam no nyina. Nasa sese we. Yo. Wow! Mefese mewe mpoa. You. Oh my God. Ayetan. Dentina woma mewe. Isa de ifi meso. Dena waresere wo. Ebe papa se wo bwe wadaka nontem. What? Mege Tom. Eberaso. Eipe. Skittles candy bakope. Entiese se eyede ye. Candy keke. Eye noa. Wow. Denere koso wo hoi. Ma. Misusu se mania Skittles mania. Madaso de se mere imo frase. Eye fe. Sesi me wo candy piwo meo. Metumi aso awenso. Ampa. Eye de. Kate ope bako. Dabi. Eye 10. Eye fe. Eye pene yare eye fe ampa. Awesome. Kate, obetumi aso awenso. Come on. Dabi wa de tanyi. Wow. Could you? Yo, ni aito so mienu no. Mebue daka edika no. Ani yebeni. Minya popit pisada. Eyinso ye soronko. Weye gummies. Ma, mwa ida. Dabi, weye dempo. Alright. Ampa, weye de yente sene wo ampa. Mepese me popit biarante mara. Oh, ane, we wompe. Ane, mepese me mene no nyina ape. Awesome. Min susu se Kate bepo se yebeka ne popita akano kakra. Alright. Min susu se obeyesa. Dabi, meyesa. Mangwene umpose wobeka. Medenyina. Okay. Yo, mehwene amewo. No. Maninka se manu eyi. Wait a minute. Muroso na mesro onse no biara wo wiase. Dentina wore tume asosa. Wo, dentina wore tume asosa. Isa de wifi meso mepa okeo. Ampa, me wadrene pabi. Vacuum cleaner kete wabi beje Kate. Oh, asedanka onyame. No. O dabi, muroso baako aka. Ehe de. Ewa no sope. Oh, mepa okeo, mepa baako. Nasoye, Kate, jai vacuum cleaner no, jai non feano, maduma asa, mesome oni papa ampa. Wow. Kate sese wowe wano. Waese apotro sese. What?
Na nkurofo ha ho sere onye papa. Einti esese omro so no nyina. Den na wayi ade ubenni eyetan iwon fi ho. Oh. Come on. Ane, when ereton wo daka no mumo. Enti mehwe. Wow. Adrubi wa ha. Manida so sebe mama ya bae wa a oye fesem biara wo wi ase. Tebe asoro nko benni. Oh, den na ere meyi. Me pa uche ubo ame. Oh, mayeke wa dodo. Tue me kosoro me pa uche. Okay, here we go. Wene ao ye feyi. Me pese me esa akoko ife keke. Oh, wow. Sese me abayewa oekete wa sembiara wa sase so. Eiwone mfaso. Se hiweso no, sese popit kate ye trampoline keke. Oh, ye fe dodo. Me pese mekane o keke. Au, eye yao. Wene ao ye mensati ai. Esese otua eyoka. Eno ara neno. Okay, wopese wo ese abayewa kete wa bine murosuo rekonso. Ente sa. Misusu se ye ani ye bra. Julie ye odi. No. Mani dasu se obetumi anyankwa. Iwi. Nyano. Ane. Julie, okese no adinkonim bio. Julie mone aduma ayefe yiye. Ma, aye momo anti. Dena areton mesa bereyi. What? Oh, Dabi. Me pese mewe na mono ampa. Ma, me pa mokyo nanso yi doso dodo. Prete bi wo ho ma wo na didi de. Wo ho ye den dodo. Enye namom dade ampa. What? Entumi mponkano. Eno ara neno. Ei doso mame. Here we go. Seka ne foko bebo awo. Entiwe. Oh, misusu se meko akiri kakra. Sese mintumi we pretempo. Yo, kurofo duene ose wo bekyo mentina etesa. Entese ne awo bewe no mono. Ba kope mamefe. Mintumi we bio. Come on. Julie, wo be papa se wo bwe wo dakano. Yo, mayenywe. Na sa pema no anwa so yire twen me wo ha. Wow. Me pese mi hu adrube na etumie na meyeden ahone asa pema no ye. Esese wo kimi pe. Wore kame. We na masua. Wore be yo mekese. Weni awaye yi. Anim gwase ni ose wo be yo nkurofo nema. Pema dada no na eyenyeme. Oh. Area simpo se be pirame. Mayedengu pono so ansa na ye nyina ayew. Kate, ebere aso se wo be daka no. Eno de yampa. Mintumi ntwense mewu ne awomu. Na ne awomu ne adede bi. Mayenso sa ice cream de yawe. Yiwonsa. Bokiti ba akope na minya na ice cream pi ni hanso. Enti mede. Atere te sa de enti se na be ya doande. Ese biribi eso sinsa. Afei mayenko. Weni ho ayefesen ice cream wa oberemu. Could you mayenta ferempo kakra? Dabi. Sande motekre mayemo anom. Ani bere. Wait a minute. Kate, dena eyewo. Oye, den kakra. Ane, minim sene ameye no afia wo kesemu. Pema no beboa. Thank you. Ma, mone aduma yiye. Se enye mo anka meyeden anyankwada. Se tesa mere okeke. Je! Eye kwampa yede beno anama akano. Se anka mewe monono, mewe kebab de. Manya kwa anyo kom sesei. Kate, okewa ereo no gieme. Eye de. Mano anamde ampa. Namo, Kate. So. Ebere aso se mi une areto mesabere yi.
Wow! Obiara pe Nutella na menso mekaho. Hey, kwene waye. Aoni ho, me no say. Oh, yao. Ya no pate. Menye sabio. Say me we Nutella de pe. Julie, wo betumi asompo adaso dae wo chocolate paste na metumi aso ahwe. Se ne obiara ye ani berefa. Nanso ampa minya ahwe nso. Eye papa. Oh, ma mewa ha obi. Mesa he kura no mu. Bo a mema minyi. Okay. Ne wo be ya madamfo. Se ye ani berempo a. Bra, ko. Akakakrape. Afeide. Oh, peska krampo aka wakura no mu. Titiri umayen. Moni adumaye omomo aho. Medwene se meka kura no he mensamu. Oh, biaka bio. Kate, eyo na se wobweda kano. Embom papa. Oh, dabi chista na ebondodo bi na return me wamu. Ma eyiboro ma hoden so. Misusu se mene Julie beboawo. Ampa ye beboawo de cheese no ahewa nom. Ah! Metinka seye. Ma eye tankeke. Me be se me fe. Julie, dene oda kanomu. Me pese mi unso ye. Oh! Afede anya yenho. Baradaya ni ne yenwangwada. Enti hwewo se wo be subscribe na nkema yenko.